Abusianfo me mamu nyina kwaba. Ye de Awurade asese ene nso ama ho kwana sa be hia mu se de mre bi atwam ne ehia mu no. Ne afa Awurade ho ne se pon bi mu to a ma foforo nso bue e de maye. Ye de Awurade ase se wama no abasa amaye na ye nyina yetim ba be hia se na ye hye ne din kronkron ne munyam. Menim ye se na ye nkose si ba no efise Kristo ye ntem enti obe hyira yen. Enema bi na mepese ye che na wasetena mu na Kristo be ye moa am yetumi ate ase. Adofo mo asetena mu no eye denara ensesa ye ba. Eye denara ensesa ye ba asetena mu. Na ensesa ye bia ba nso de yema mienu na eba. Se ebesiesie wo anase bebre wase. Ada se bepe anase bepagya wo anase beka wo ahye. Na sai gina bia nyina no baabi a wo begina bia no egina ekwan a wo befa so edi nhyehyɛ no so nhyehyɛ ba system na ensese ba system ekwan a befa so a wo bedi so no ene de wo begina bia mienu emu ba ko. Whatever position you find yourselves will depend on how you handle or process the change in life. Whatever way you handle it or process it will determine whether it will make you or break you. Amen. Adofo enunti enne de Kristo pese menu mienu ye che no. Matoni din say knowing the season. Said the baya ye behunu ebra ye wo mu yi. Ana say ye beti ebra ye wo mu yi ase. Ene na pese menu mienu ene Kristo pese menu mienu ye che. Enunti sutrase na ye mompaye. Adum nyina ewura ene nso bia wadom yen. Nanka ye hia dem tuye na eye ye nsenka ye nya ba bibia nhia na nso nyame a wo bɔ kwan to bia kwan ne no hwɛ kwan nya wo de ama yen se yentumi mfa saa kwan nya yi so na ye ne enuanom ensua wasem ya da wase bra na be kasa kyerɛ yen wadom nti amen. Adofo mom yentutum ne kan yenkenkan bibi ɛwɔ breso sam nwoma no etie ye edumienu ne nchichemu ye aduasa mienu. Breso sam nwoma edi kan eti dumienu nchichemu aduasa mienu. First Chronicles chapter 12 verse 32. First Chronicles chapter 12 verse 32. Mepamocho mekenkan. Na Isaka manumu enipa woye emiremu ehumufo se obehunu de esese Israel eye no won etitire ahanu na won nuanom enyina etie won mitimu bio na Isaka mu enipa woye emire emu ehumufo se obehunu de esese Israel eye no won etitire ahanu na won nuanom nyina etie won brofo no kan tie ase. And the sons of Issachar had knowledge of the time to know what Israel ought to do. The sons of Issachar had knowledge of the time to know what Israel ought to do. Amen. Adofo ne kenka ye eya ni bibia ekwoso ebre bi ba ya atoyenchen bi si oman Israel mu oyenne kese bi bo Israel asem kese bi brichie ebo Israel adofo mo na ehwehwe ason na kese wunhuru ba bia wo mfa ne nkon enkosi wo ba bia wo mfa fiti ase no akwakowie ene sen oman Israel ne Philistine fo kokon ma Israel fo kodi nkuguo eno nkwa enso hwa won hina wodi woni mokwa wo hene so enso etio kan no na sede na waye mre ni nti onum yes atamfo beto no a obe na yakayaka de egu nanim asenti no ono ato ne ho so wre kese wodi ne hodom okum ne ho ankosi wow ko hina wo de yenim yese ne ba pani bedi ade ne ba pani nso no okon no mu no wowi yo ono awudi a na nka de odi na chie ne ma otoso mienu bi so bedi ade ono nso okon no mu no ono nso wi
Hwan aka no ne ba otoso miensa bema ono nso okunum owui we nyina kyerɛ sɛ ampa ne ye oye ne kɛse brichie na abɔ oman Israel hwan ene bedi ade ye di nkuguo ye ni hene na de omo bedi ade nyina nso awuwu a na ye kɔ hene anaase ye fa hene saa bere no anso ene wɔsra David enwo sɛ wonni Israel so hene na adɔfo no enipa famu de na wo ye ka ahenie no a akonwa no a adehye no a na David wonka ho enti nipa fa no wo busa won ho sɛ na we de na obɛyɛ wo hena wo ne ma nyina wu a we de na obetimi ayɛ ɛno nti na saa bere tebia no wo mu na akɔte sɛ enei tebia ewiase wo mu me no nyina nim de ɛkɔso wo wiase brichi abo wiase ye nim ba bia ye korɔ ene nim ba bia ye ba be de nenam bia ne ye hunu ye nenamu saa ye ni di kamfo ye nu obi bia wo nimdeɛ a ɛsɛ sɛ ewiase ye nemu enigi sem ne sɛ Bible say na Isaka manu mu bi wo ha no ye emre no mu no ehunumufo na wonim emre no ne ɛsɛ sɛ Israel ɛyɛ they had knowledge of that time the season so they knew what to do so they told Israelites what to do eno ntino no ema wonim dia no wo ntino ema wonboto wo yam if we say wonim ne wo ya ɛho gyinaisie ɛnyɛ dene ɛno nti ɔtwerɛfo bi Bible commentator bi yɛfrɛ John Maxwell or say discernment comes before decision discernment it comes before decision or say enhunumu eba ansa na yesigyinaye enhunumu eba ansa na yabopo se wo dimdie wo bibi ho a wonim bibi a wo bopo a wo sigyinaye wo ho a wo mre enye dene ebusuafo yenkobio yenhwe ne yekoso wiase se wiase politicians scientists doctors wonim yade aban hunim dia wo hunhunumu a nkanya ne se epo a wo bo ensusu a wo susu meeting ahodo a wo ye nyina no enkosi agai enti discernment comes before decision. And now say na Isaka manu wonim de e woni esese Israel eyenti Bible say so wo kan verse some woman na kan ye no a eti ye edunan no enchichemu nwotwe ekopem dunsun no Bible say David etimi boaboa asojafo ano ekodi enkunim ewo Philistine force bio omko second round okon no na wokoye no enam nim dia na Isaka man wonti wo kyerɛkyerɛ na ɛsɛ wo ye ema wotimi di nkonim hallelujah amen adofo wei ene bebusi ya ho sɛ na ne yenso ebeda ne yehunu ebra ye wo mu yi anase yenso yetimi ate ebra ye wo mu yi mu ase wei ana me pese o hye ne ma miensa bi enso na yenwie no na aboa me ate gidi kan first point I say we are to read the signs of the season. Esese yesua na ye kenkan emfonini bi a etwa efa ebre yi ho emfonini bi twa obi bi koso a eno kura to me kyerɛ yensa bi ye wo ebre bi mu enso nkyɛne bi koso esese eno na ma yehunu sɛ ye wo bre bi mu a eno yetimi ehunu kwan ye befa so a ye betena se wo sabre no mu ahye Kristo din animonyam osankafo no tede ye nyina anim timi ensanche mu ba akone kopem nwotwe no oka se bibia wo ne bre eye no kura bibia wo ne bre na bibia ebre bia no so akwan an ewo anamo a esese yetuo ewo mu enu nti se de ye nyina anim se akuafo wo den sankyerene ene hunu ebra esese wo do wo mfo na se wo dua nuaba no sabe pepe ne tie kuani ni calendar empo se bosom ye dua mu aduaba no duru ho na nsankyerene bi nsi ya bramponsuo bi ntoye bibi nsi ya wotwentwen wo na ase kakra fi se wo hwe nsankyerene we have to read the signs of the season said be ya ebetimi ameyetimi ehunu anamu to a esese yetu no sa ebre ni mu enu nti abusiafo obi ka se na de yenso ye season
anase ye bra ye wo mu ɛdeɛn nsɛnkyerɛnne na ɛkɔ so ɛdeɛn mfoni na ɛtwa ɛsɛ ye hunu ne ye hunu sɛ besi atena se afa adɔfo no ye hunu yie sɛ ye si afi mu no ne akɔ so no ebi nsida yade ene enhyeso wontimi nkwa wontimi ye sei eno kra ye mfoni na etwa me ye hu yi se ye wo ebre bi mu yetimi te ase saa ema ye ne nyankopon entema yonkofa eben emietimi ben no emietimi hwehwe nanim emietimi hwehwe na kira kwan se ye wura ewiase yetie mu nipa nyina pokra entumi amwo ye miye se wonko na ba owie yase enti se ne ma sesa wo de ewie mu nyon sakyerana wotimi se sawie mu ma nipa tena se me ye hoto yen ye hunu sa ade ye a emietimi hu ya na montuo ewo bra ye wo mu amen enti adofo no eyesa ye hunu ebra ye wo mu yi eye se ye hunu eno boa yen emietimi hunu ne esese ye say what see you dua anase you twa omini umie we and me come second point no point number 2 say you hunu ebra ye wo mu ye den say ye point number 2 no say we are to recognize the special issues and event in the season. We are to recognize the special issues and event in the season. Ani ye hunu say ye wo brebi mu there is always a season in life. Nemono eduru me bia e wo se hwehwe nima poti bia ekoso e wo brebi mu e ma ye hunu yie se bre no se na sitie eno na me ye hunu se ebre na ye wo mu e ye sonko se ne brebi ana anya sa wo betena se dia afie atwa mu no wotena ase na so minum yere nyina di adanse se afie atwa mu no ne afie enyepe na se ye ya ye hunu ye ene se enyema bi dead mfoniri bi twa emfana bi bo asroche bi bo a ema ye hunu yie se afi na se season ye wo mu yi ebra ye wo mu yi eni bre bi atwa mu no enyepe adofo we boyen yie ama ye hunu se ane e wo se ye ma ya na montuo e wo Kristo mu no ewie peye efiri se emere nyina enyepe tie ha okay look at sempa ite ye dunkuno an nhemu ye edun aduanan ba kokopem aduanan Luke chapter 19 verse 41 to 44 no e ka bi se emere bi ba ya na Kristo twam no hunu Jerusalem kuro no Bible si wo sunwi but ayo the man is suye nyina na say efiri say they did not know their time of visitation. Ebra na atoyire nche wo how bi beba won so na wonim efise wansua efise wankenkan ensenchwene na ewo enanimu no wo kan ho nyina e kire se atamfo bi ebe to hye won so ebo wo mo a wanya ebo obo so wanwiri amuo wo ye wo so propra na de na Kristo hunu ye no a na oman no tempenten kwa wo giwani wo nim ne ekoso wo kenkan bibia na wo hunu se bibi koso no eye ne yama ne so ebusanfo ebo se ne mabebrebe koso kama ana ye nwuma bibia koso de na enso se amfiti ase ankenkan ensentrene wo enayi mu a emre bi beto ye mpofiri mu na nya sa anko a bibi de ma ye osama ye hunu ye se da bi esese ya da esese ye nyane efiri se sa ebre ye wo mu esene ebre bia eno ena me no mienu esese ye hye no nson na yekoso aben Kristo na nam sa yeso Kristo ame hu na nimu nyam hye amen ene no bibebu sa se na de na ye special ewo ye mre ya ye wo mu imu hwe ade be betimi ama ya kawiase nyinara agudemu ane ekon aba ekon ko atoyire nchema ba atoyire nchema ko first and second wo nyina bai nanso entumi ankoba se yetuka wiase nyinara egudem anase economy nyina shut down yade be na aba etumi treka wiase kro biara e wo bible so miensa kopem 9 entem. This makes it special. We are in a very special season. Ye wo brebia ayesronko se ye hunu we ya e ma yetimi hunu se de si nante ebre no mu efa ebio ede be na asia
etime me mpo ya to asori ni demu kane no nke kom entokwa ba enka ye omo ye prepra no asori dem ni dum kogu na ehokwa na mebiri mu da ye ya hwebi ni mu edan na bubuo no ho na ye dum mu da anye ye kura no onim ye se asori dem mu no woda nanso na de ankobasa we are in a special season as I see ye hunu sa na ye kenkan sentrene no na ye hunu na no ye hunu ye se bibi special was sa enna no ye wo mumu na nam sa so me etu ya namom. We can't walk the way we walked yesterday. We can't live the way we lived last season. We can't behave the way we behaved last year. When the man is strong, ne hunu sa de ya eboa yen am yetimi ben Kristo ye abusanfo me kan so down ye na mpese me kan bi kakra hye abusanfo nya lockdown yi ba ye no ye to asori dem ye to pub mu anase bie ba mu ye to disco mu ene gym nyina mu na so adofo ye bie ye no ne pe dimirika hraso ekọ pub ho ye ma konom nsa disco fo ho ye ma gym ho nyina ye ma na ye musa ye ho se Christopher sen ye si pray se ye bekọ asori ye mududu o sen ye call ye bie ye ebinim antimi anko ebinim ayemre ebinim tena afi bepem sam de ko bim call na menim ye se favor to se de ye nyina ye by hallelujah oh ale wuntimi nye so ana wa ama you see enunti ne yakoso no emre no bia de man ye special se sansa no enya ye more emotions and as ye physical lifestyle enko na affect your spiritual lifestyle as well. Minim ye se me mienu be ya adwene se enye ye nyina ena yetena fie yetimi bom paye esua twere no se de ye kwa asoro aye no ani nipa bi wo ho a wo fie a obetuma bom paye esua ne twere aye ne worship kama na so e bia me no mienu de ye ntesa entese ye nhia saa edi ye nya ye lusu bibi ne nipa do se de tesa akoba se ye mu bebrebe wa ya ye mere enam se ye lock down enuntum there is something special about this season e wo se me no mienu ye hunu ne koba saa ama ye hunu ya na montutuo eye na ne ye hunu se bibi special koi ebe ye den ena ye tumi atenase adofo enuntum Bible say ma ye nyaye mu nhemu da fi se enu na nipa be ye ya wuwu ye fi se dodo aye mu bi no ye nhyiemu no ye mmere honhom fam sabre mu miempre ne hu sa ne mai ne hu ya na montutu ye ne etimi ahye Kristo din ene monyam na nabi a meto ye mpofiri mu ekwan ben so ene be ye no. My third point was say we are to redeem the season. We are to redeem as I say ye ne gi sa na ne season as ye di enano so as I say ye di nano so na kwan ben ye timi di nano so ekwan ben so ne be fa emabia nema akuri yetimi edi so eno wo kan efisofo nwoma na eti ye num ne nchichemu ye dunum no wose monhwe ye na mo anante se wona wonim nyansa na mom anyansafo na mom monhwe moda age so ye fu se enna no na bone ebio monhwe ye na mo anante se wona wonim nyansa na mom monante se nyansafo na monhwe moda age so ye efri se enna no eye na bone what you say na ye wo mu ye da bone fi se ne ma bia ekọ bia ye bibia be ko timetime akọ atia yen ene nti se anhwe da age so ye a ene be betu ye mpufu mu ada age ne sen. Look, we are in a lockdown, but we have not been locked down. We are in a lockdown, but we haven't been locked down. Ane ya kan ye gufie ya se ye ntena fie de but ye kan ye nhye fie tie bio yesi ye ntena fie no enche se yakan ahye fie entie ye wo fie adaje ye wo no twere no se yenhwe so yie efi se ena no eye dabo no tie hwe wadwuma ye so yie efi se afie twa mu no wadwuma se ya na nyehu se nei ene wadwuma se ya nyame amwa ni nya no ebe ye dena ma enti hwe wadwuma so yie redeem your work. Ebio hwe wo sika sem so yie wontimi ntoto ne yema se afie twa mu na se emre bi etwa na atoto no efri se samre no kura sika no san wotimi nya over time kura adi bi ahyem nanso ne ne dia wo ye no kura mpo kura ne ho odene yate so
enti sɛ sika no sa wantwe yi a ne ho ayɛ dena ma hwɛ wo sika sɛm so yie ebio hwɛ wapɔmuden ho yie kane no wobɔ wa wonya cold wo mimu kekaw wonu mu nyoda wo to paracetamol nom ana wo bɔ wa na akɔtɔ covonia nom kora etumi kɔ enei wo bɔ wa da bi ɛwɔ sɛ wokɔyɛ test anye saa wanhwɛ ya wodi kan gyayen ya mpɛsɛ wobedi kan gyayen you see me nyina kyerɛ sɛ enei mra ye wo mu no ente sɛ bra ye etwa mu no enti wonteme ntena se sɛ de afi etwa mu wo tena se sɛ de bra bi etwa mu no wo tena se no redeem the season me nua hwɛ oda Yesu yi hwɛ bra ye wo mu yi ye mfa nneema ni agro tie bra bi etwa mu na wotumi kɔsra wo bi bra bi a wo pɛ ene ente saa wotumi fa wo kɛtɛ sɛ wo kɔsra wo bi da bi ente saa efiri sɛ ɛna no ewo mu no na bɔne ɛno nti ɛsɛ sɛ wɔhwɛ wo ho yie ebi o mamu sɛ wonu Kristo si aka honam fama wonu Kristo ayɔnkofa no so ɛte sɛn sɛ bere bi atwa mu na bɔ mpa ye meet no mu a menua saa bere ye wo mu ɛnam sɛ na mbɔ ne nti no wo so bɔ no ba meet du wo mia mu sɛ bere bi atwa mu na wo kenkan sɛ wo si kenkan atwere no na wotumi nsua na saa wo so wo sua bebre na wo hunu bibi sɛ be ya wo bet because you have to read the signs of the season and to do awo kan twere no na wo hunu ensenkyerene a ɛda adie ɛwɔ bere no mu sɛ kane no na sɛ wo so to na mɔbɔ awurade na ase no no wo yɛ no bosome a ene wo so yɛ na hotwe bia efiri sɛ ɛna no yɛ bɔne empentem ni hia empentem na no wa ni hia abusuafo sɛ de wo pam wo won san ya wa bere kora wo nyi wa home abusuafo ni a edi achi no dɔɔso sɛ yɛbɛnu yɛnu yɛbɛte atena ana yɛbɛgye ahome hyɛ wo sapo mu nsuo na ka wo sisi so firi sɛ de wo pam wo no won san de di wachi no ensan won san enti wontumi nyi wa home e ma ne nye yie kosowara abrante bia no obonwum wɔ America mamu 70s and 80s ne fa ne Billy Ocean ne nwum bia ɔto ye ne din wato ne din sɛ when the going get tough the tough get going. When the going get tough, the tough get going. Say asetena mo ye dene a ye nya home ye koso a so mia ye ni enso ye dene. Abusiafo. Mama ye mprese bebe urade na ase. Mama ye mprese be koso a ye na ye ntienti urade na ase. Mama ye mompa ye nima foforo. Ye nima ye nuano, ye nima ye busua. Ye nima ni pa bi a wate atena, ni pa bi a waye mre honhom fam. Ye nima ya asafo ni Kristo asafo wiase nyinara efiri se we have read the signs of the season na ye hunu ye se bibi surunku be sene abosomi afene twa mu no enti o se bibi aye bia ye ne se de be ye be hye Kristo die ni monyam se be ben Kristo bebre se be sua twene bebre se be bɔ mpa ye bebre ema bibi biara nsi wo kwan ma bibi biara nye waseba mu ema bibi biara antwentwen wo nase ema akwadwero enwia wo efiri se ena no ye nabone twe wadaagye so yie hwe wadaagye so yie efiri se bibi sinsan wiem bibi pampam ye se de Kristo ehunu Jerusalem na wo sun ye no me gidi ye se mu bebrebe ho ne tetena Kristo betena ho no be sun se me mayi nim ne eba abusiafo ebi asesesa nti yensesa ya yasetena sesi ya niema yensesa no na me ya ni nsi Kristo ono nko a ena wiemu nye ne nsatwera na ono nko a ena wiemu enye ne nsatwera na abusiafo ebreko enti me de mu si ha ya ekire bi ye beto aso na di na me ne mo che ebretie nyina mu ene ma me nsapra me aka ho asem the 3 hours. The first one, read the signs of the season. Momian kenkai momian hwemfoni bi a etwa ne ehunu bra ye wo mu ye to som yenu say recognize the special issues in the season enyema sonko bi a dadi wo sa bra ye wo mu no ye nhunu ne enhye no nso ne na bia metu ye mpofirimu ye to so miensa me di wie ye and say redeem the season ye momodena say ye betimi adi sa ebre yi so ne nabi a metu ye mpofirimu ya me nhira so atie amen. Odimafo yeda wase se obi yani se yensua ne ekoso bremu yenkenkan ne ekoso yenhye ne mabi nso
ne yɛmmɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛtumi adi nea ɛreba no so. Yɛda wase wadom nti. Amen. Nyame nhyira mo. Hi, Pastor Kofi here. Thank you for watching today's video. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell. Thank you. God bless you.